Right, I'm saying for me church in MA Wakaba at the Baba Grace TV GHS. This is a trading on Yankopa to Mabusia. Obiawe, and that's Yamidi Yanko, Mr. I said, Abakai, and I was subscribing to the channel. Now, what notification? Now I share. I'm a friends where you be actually. Then say for some time now, based on our trip, and then like a Kenny and a Sampa updates via Echoes to FI and it be a the success of the leg, sir. Or more bonnet, I in some month of far, I did our Sampa. I'm a Nipabia in Yamidia. I'm a Sabino actually were Japadia, and then you'll be Bruno. I said, one count on a balance and a post for and sa eka womo e wo Sampa no do mo free Sampa ye wo jama enough mensin no mu e wo Bromantam no do mo ba sunyane ye Bromantam ahinkro na ka sesi on twa ban kuku na busua o nim say di ka de o court na o twetwa mu na no ya wada e ma ye de ko share dwada e na dwada so ye de update be so mo say o mo court no ye ko pie mo ho ina ne say sabi ozifo a o mo na ye nhwemu no e de be da court say o mo ye senka ko sia da ye twedwada na o mo de brante na ko Sampa na wo mo akọ ya thorough investigations after one quiet search how do be a who be here some be the mo we come the man tell ko Sampa then so mo na ko so cap some few kilometers no mo do Sampa no e na wo mo enya intelligence was supposed for there o gather intelligence o mo intelligence say Sampa ko no mo land bi bia bo ano say so suppose for day o mo achi o mo ya alert say o mo bo na ayinsem no mo e bedu ko no mo a akwa bia so o mo mpene e ma post for insam for mo court o mo be ko age o mo ewo ya omo enkofi ti omo sa sign omo nya nko Sampa anko thorough investigation bi eso omo ye e sign bi omo eba sunyane edom betwa ban hukuma ade change wala edom ko court a sabi mponifo ye di asem echi aposi mponifo ko ball echemu di chair court na obo echemu di chair court abusia judge an ote adwom na ni anyi ho kra ibufu emo ese da bi ese an say post ni be chance di chair judge o ka chair judge say ni sabi a o say judge ma kwan nanka ye ma brante ni bail and just there be no be I'll say what they call the crown for your investigation. I'll say a man tell me so back watching I won't play almost half an review. The money build here by there who know. Judge and Tiasse and more is dear chip na da just and no that no. Yes, I'm from marriage that came now want to ask this. Look and it's not on court. Now update the film banner and ever to was there some and run a probably say no kunefa I was Yana circuit court B. I'm upon 9:30 am and I find a friend I could do court for that the channel say asem na etoso ensia to say the one for what adwam no of friends how do bebre ba ko mienu miensa and 9 enum ensia a 6 case no na Sampa insensem no but also we dey we chiwan what say asem no nipa miensa and asabe am no ka say aposi for ensa account ya o so say wo mo eho money Sampa insem no mo o mo din no ba ko and Alasa Isa ya is our friend say crack or 25 years of a Louis Kwame entry. Yeah, it's our friend say Eric or 24 years. And I Yusuf Ahmed. Yeah, friend say +2. Also Eka Home. The tell say me church we abusia. And yan tell me en san me nu. It's so mo di sa mo di achi. And about so Anajafla this year. That year we can say Anajafla this year so Eka basabasa hu bia na derby. The ko ba en say Eric no or na Alex say or the ringleader. Allegedly the mother some media fashion. And ba ko kan Yusuf Ahmed. Na ebra apos for echiche emantie ni bi say omo ina ho bo ne Sampa nsensem no ana report ya yan say omo frɛ abrante friend say Alasa Isa ya friend say crack ya no na Jafla enipa Sampa ma na Jafla nipa say omra na omo bo omo with investigations na on say omo acheche omo no say on say me bi say nipa bi de to ko bobo ne niamam e ko bobo na bobo ya ne prague ya otwumu ni ade ya na omo say no the post what chase brand team you and I'm for brand here Alasa Isa crack or no the other Jafla first omra no say omo a maybe omo the to bobo ne prague ya mu niama ya na say fata no omo ka omo a omo chi omo ne ho ana brand here friends Alasa Isa na say crack ko do a post akashia and brand here na won bi yesu say sabi omo the other faction ka say crack is ka ho post for intention omo chi no e ne ka brand here ho e dey almost free Sampa aba sunyane sunyane court sunyane high court sunyane circuit court bi hona ye di asem no na busuya sa sensem we na e court no enra omo ko jina adaka mi di kan se nipa mienu ya omo esu se omo wo the nana samodia faction samodia e fa no e ko jina adaka mi be che Louis Kwame entry Eric and afa Yusuf Ahmed omo ko jina adaka mi no and na ye toto omo no na omo lawyer no lawyer ho to lawyer ni jina mu e kasa ma omo ya lawyer ni chim so omo nye hwe ani mu nsem bebe jabusia we kana we aka na
and afei kwa do a bebrebe say be say alleged shooting murdering any adie nyina allegations ebu omo so no afei de over so many charges ebu omo so no empanifo edi asema teacher say mmeranteɛ no bɔne a ɔmo ayɛ sɛ ɔmo awia deɛ nti ɛtɛnie enti sɛ ɔmo tututuo ama nipa no bi ayɛ nyame bia ɔmo yɛ nneɛma ɛhyehyɛ nneɛma amanfoɔ fie ne adeɛ ɛma nneɛma ayɛ sɛ ɛyɛ basa no all these charges ni na no mpanifo edi asema teacher sɛ ɔmo ka kyerɛ timuafoɔ sɛ sɛbi deɛ mmeranteɛ no ɔmo fo sɛ ɔmo ayɛ sɛ sɛbi ɛyɛ korɔno nko a ɛne kɔadu yɛ a yɛde abɔ wɔn enti na sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ mu a kyerɛ na timuafoɔ no nte aseɛ bɛtɛ hɔ no report yɛn sɛ timuafoɔ no ma ne mu so kakra yɛm sɛ ɔkɔyɛ close door meeting kakra ɔbɔ ayɛ ɛna ɔbɛyɛ sɛ saa adeɛ a wama ɛwusɛ nie mmeranteɛ mmienu no wama ɔmo bail ɛyɛ mmeranteɛ mmienu a esu sɛ sabi wɔn chief orchestrators allegedly ɔmo chief orchestrators of Sampa Chieftaincy tɔkɔ a yɛkɔ so nyinaa no so just like that upon all the charges are now level against them no afraid deɛ ɛkɔdubɔfoɔ mpanyinfoɔ yɛ nhwɛmu kyerɛ sɛ o ɛkorɔ no nko a ɛna ɛne kɔɔ do a yɛde abɔ ɔmo ɛdɔm bi gyina court esan sɛ ɔkyerɛmu sɛ ekyiremu ahodoɔ aka ne nyinaa no ɛne kɔɔ do a yɛde abɔ ɔmo nyinaa no Dockets biara ɛni hɔ nom yɛ ɔmo hu Dockets ahodoɔ aka nti na sɛ kɔkɔ asɛ korɔ no nko a wɔn abɔ nti tèmɔfoɔ nso wama mmeranteɛ no mmienu bail ɛna afei kaa aberanteɛ baako ɛfrɛ sɛ Alasa Isa yɛ ɛsan frɛ sɛ crack yɛ ɔno yɛ nim sɛ ɔno yɛ nana yawsa mo nana Sampa Jafla Sampa mine tɔlɛ Sampa Jafla ɔwɔ nafa na de hyɛ aberanteɛ no bi a yɛ ɔno aposifoɔ frɛ sɛ ɔmo amɛhwɛ sɛ ɔmo a ɔmo ate ɔmo no ɔka ɔmo a ɔmo bi ɔmo kɔ sɛ ne moto ɔde tuo bɔ bɔ mu ho ana ɔbaa yɛ ɔmo kyerɛ kuta adaka mu ɔmo kyerɛ ne ka sɛbi yɛ nua no mu mu a de kɔtwa ɔbaa kɔkɔ de bɛ gyina adaka mu ɛtoto ano unfortunately na ne lawyer ɛni hɔ nom unfortunately na aberanteɛ no lawyer yɛ lawyer ogyina mu de ma aberanteɛ no ɔno ana saa yɛ de ɔkɔ Bono regional ɔyɛ Ghana Bar Association lawyer na onya bibi nti na onya oni hɔ nom yɛ na ɔde dwumadie so kɔ bi ti ɛnam sɛ oni hɔ na afei mpanyinfo busa sɛ ɛdeɛ na ɛsɛ so amanfoɔ so ɔkɔtutuo ɔkyerɛ sɛ ɔntutuo biara na mmiri bi atwam nipa bi ne pra Ghana ne yɛma a wɔ kuro no mu ɔmo ba ne so yɛ anam tututuo yɛ abɔ mu yɛ adeɛ na no na ɔno nso self defence wɔn tutu ɔmo obiara ɔtutuo de scare amanfoɔ bɔ ɔmo firi hɔ nom ɛna sɛ na lawyer ɛni wɔn ti na ne nsɛm kaeɛ no as a legal terms na ɔntumi nkyerɛ sɛ no mu yie ɛno na ma ɛkɔba sɛ saa adeɛ a ɔno yɛ ma ne bail ɔno yɛ ma ne bail yɛn nsa yɛn fa ne kɔtwitwa aban kuku enti saa aberanteɛ na ɔwɔ nana Sampa Jafla de hyɛn deɛ yɛn ama ne bail unfortunately because na ne lawyer ɛni hɔ nom ti na nkyɛn no ti na otutu mu no ɛnneɛma tɔɔkyema kakra but nipa mmienu yɛ a ɔmo ka ho as awike no ne baako a waka yɛ a esusu sɛ ɔmo deɛ ɔmo edi aberanteɛ sa ɔmo deɛ akyi yɛ a mpo awike na yɛ alleged sɛ sabi mɛdrin ne adeɛ ɛkɔ so sabi yɛhyɛ nneɛma ne adeɛ nyinaa ɔmo ɛho bɔn mo no court a ɔmo bail ne nyinaa sɛ kɔdubɔfoɔ mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ court a ɔmo kɔɛ no kɔɔdu Dockets a na ayɛ ready a ɔmo gyina so ɛdɛm kɔ court na ɛyɛ stealing sɛ ɔmo wu adeɛ na emu abusua sɛ ɛba no sɛ ɛwudie yɛhyɛ amanfoɔ fie yɛhyɛ amanfoɔ store ne adeɛ no a ɛno ɔmo kyerɛ sɛ Dockets na ɔmo wu Dockets na ayɛ a nti na sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa ɛno ɛne nsɛm a efiri mu ɛba sɛdeɛ esi ɛteɛ na abusua afei deɛ tie ne sɛ saa bere a Dockets ayɛ dɛ yi nkyɛn sɛ asɛm si yɛ no yɛ yɛkum nipa ne yɛ sɛ mpo yi match na ana Sampa Jafla ade hyɛ dɛ yie bi ɛkɔ so ɛwɔ Sampa ɛhɔ ɛna report sɛ kan sɛ awike yi a yɛka asɛm allegedly ɔkɔ hɔ ne nipa bi kɔ hɔ ɛma ɔmo kɔtutuo koraa ma ne tuo ne bi ka nipa bɛyɛ sɛ nkono ɛma ɔte sɛ yɛsɛ ɔpanyin bi firi suma ɔyɛ nyame deɛ ayayaya saa panyin no wɔ ayie na sibi ba nana Sampa Jafla yɛ ɔtɔ so ne de hyɛ ayie kɔ so ne nyinaa yɛ adanseɛ yɛ asabre ɔmo atuo kasa ɔmo nipa nkono ɔmo nyinaa ɛde adanseɛ kɔkyerɛ aposifoɔ yɛ wɔ Sampa sɛ na asie medical report ne adeɛ ɔmo nyinaa ɛkɔ hɔ nom na yɛtie ne sɛ asɛm kɔdi Sampa posifoɔ no a ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo de firi hɔ kɔ brekum ɛno na saa berɛ ɔmo sɛ asɛm wɔn de firi hɔ document ne adeɛ adanseɛ charges ne Dockets ne ano ɔmo sɛ ɔmo de firi Sampa ɛkɔdu brekum no Dockets na yera nti ankodu ɛyɛ Sunyane high court na sɛ ankodu Sunyane regional police command na mpɛsɛ mpanyinfoɔ process ɛde akɔ court ama mpanyinfoɔ ato asɛm no so ama biribiara ɛnso ayɛ yie nti nokɔrɛ sɛ nipa nkono a etuo kasa a ɔmo match ɛbrɛ a saa aberanteɛ fɛn sɛ okay ayɛ alleged sɛ na ɔka wɔn bɔkɔ tutuo ɛbɛn na Sampa Jafla ɛyɛ ne hyɛ bi ayie no na ɔka ho bi na saa nipa nyinaa ɛbɔ fie ne abere ama nɛ yɛ amena ɔkasa yi ɔmo sɛ ɔmo kɔ ɛyɛ the deputy regional police commander ɔmo sɛ deputy regional police commander yɛ ɔwɔ Bono region yɛ nabe station Sunyane
ti omo ko na ko bo kwadu a chen say na aposifo no aye ya wo mo no aso obetwe e de kwadu a nipa na ye wo mo de na danse na ho no omo di fi Sampa e ko breku a omo say kwadu ni na ayira omo ba bia fa na etimi sisa say obi aye bone sa na adanse na ho that post na so hwe say enkrata na adanse na e ba ko do court the agents with their process e di asem na bua the ba ko di fo a o si ayira dia omo ntiase e di court e hwehwe mu na omo ema omo hu etimu ya ebom tie no ene de course so eye enra evra Sampa sensem court update edi mama ne bu na enso esomo na onim say evra ye yim rantie no wie enra between 6:30 to 7 and omo di moto enam Sampa konu report aye no omo di moto enam Sampa konu and omo bose ekoba ya enya sepeto omo bose ekoba ya enya sepeto but then no kwe and say sia course nyame adum 17 which is a Juada bay Monday ye di enemy some rantie mi mo mo Bäils omo Simon court na court ento asem ni so eni enti ebuse on say sabre ye a omo ko ye ne say Dockets ayira ya Dockets ya fa cases ahodo bebre ye de abata omo ho enim Sampa insem de ya police for cry tutu de bro omo soja for ye kum nipa se be na bi eni omo afie hye e be japa de ese ni ade ni na it within this short time ye be say police for ya omo na ye responsible document Dockets fi Sampa e call the kum say omo timi ehun Dockets within this short time na eni omo hwehwem na Ghana ni de ache ebusa de nti a ese basa de nti a sabi osini a wudi dwumadie sonko na eno tina ye de omo isika tua oka na obeka se Dockets no ayira etmu hu the post former Bäils sabre Louis Kwame entry and after Yusuf Kwame entry on Hurricane 24 years and then Yusuf Ahmed cartel free Ghana police service by no omo enu de ya mo Bäils omo ne Samuel yankofo a ya mo Bäils no aye chese call do ya bo mu na omo hu Dockets no ayira nti ankobi course but nyame ya adomo a call do na wan say still omo boko no nti no de etimafo no se ne omo Bäils nyame ya adomo a e Juada omo samenti de akire ya busua e se yankofo ya adomo a Juada 17th of October 2025 year Jesus Christo e de yankwase ya ye be sa akobiem na ya kobusem se sabre omo hu Dockets no ana omo hu Dockets na e de anamo no mutu but the main can we e more the deputy regional police commander ya owo the Bono region abaso the deputy regional police commander abusia sabre the deputy regional police commander no ono ye tense on say Bono region the original police commander the deputy no nam sansen some work so Sampa enti ye number station e was Sampa ya e ho na wo hwese bibia ba ya so gina no kwen say report aye call ya nyane say oba ye no o de pepe ye adwuma or the bibia etina ko won say video bi play won tete afie so ya deputy regional police commander or this school for bi exam so omo kan cho papa nam say wo ko fatuo na ye chiwa emra no bedi ye me foul so ye me kata so enye memu aso bia ho emra no bedi odiji medie pa na ro some say the crime officer was Sampa no police commander no was German of Sampa the you floor and a crime officer no mom abaya police commander but report aye nya say crime officer no and am say why che won patem wonti on say do bia na ama ensem no ne kana koye de ne ade kakra eti sukra say ono ka ho bi obetimi aboa am ye Dockets nti Sampa German of district crime police crime officer yeah you see I want to be a police commander I will mention yes so when bia am fa so hwe ama Dockets nyame adoma Monday ye court ye ho Dockets ya mo hwe isansa some way Ghana ina di achi ewiase di achi ye mpa kata so me brasi bia ye hwe asem we ko pass ye nyame mo difo a Ghana mra ene omuni e ko pass omuni fo a ye nya awo mo na obia enko fie ko so adwuma je sanse ya se ensam ni ade nipa wu Sampa yentimi kan ejapade ase wo Sampa yentimi kan amanfo fie ni ma ase wo Sampa yentimi kan eti etimi ma obi a selfish interest nti nipa gusu ye nyame de jamusia update no e dini na abeso ye de pem ha e Nyankopon ya adom a Juada 17th of November 2025 say kwa de perform ba de besan ba de abeso mo kai say obi children enterprise say okuma say South Central Junction so yasne o pata de papa o pepo papa ni perfume papa me so okuma say South Central Junction na ko gibi our obi children enterprise so and a Battle Grace Financial Services me kan shemo Ghana from America Ghana from Canada Battle Grace Financial Services we are intermediary financial group yeah fan insurance once and some on betimi abo be bia ko insurance ko say on sie sika kra ho na dachi bi on ye sika what am sika bum dia ma dia so the one bo Battle Grace Financial Services and now fei
mo a empo mu ni America na Canada na mo mu sie sika ho mo Japan ho wo nkrata ho be be tie akwa ba Ghana ho be so afro ho be ya abamu panini ade a also qualify so on a better grace financial services to and want to so for here than akusimi amma me number na na bitwe komo na be bia nkoye from asanse better grace financial services ya ba e dia ma biase na the better grace financial services financial freedom for everyone. I was somebody to come na usu e be pa bi be hia nyame ka ho baka bye bye.